Ami say wo hwe santre ene edomo a won magi twi no mo de anije beya na che say eye esumenya eman hene ode ne ho Okyere Kusi Aduako a wotoso mienu wona wayi ne ti a wo beya wonne wona wo ba behwe na wodi akotene amane dwumadi awodo bi e wo se koso e wo esumenya hemfi ha no ni nyina ebetini akọ enkan na bra yewura beyi de na yemfa esumenya kuro no enho abakwasem kakra yemfa entuja na afi yenko yenim esumenya kuro amene mo kase yese ufiri kumase ebe esumenya ubetwa nkwansi be se aduonu nson ansa na wababa beduru esumenya ekwan anasa esumenya ekuru no mu ewo kwanta ye friend se chebi nkwanta hono na obepaya ewo ehye bekwai municipal no mu anasa bekwai mansi no mu a obeba na wode aba bepim ewo esumenya edikan akana ye de akyeremo ewo NYANSAPO ka samfuni so se esumenya ekuru no sabie kuro nto woni bi obeyi ni tibia enunti wode no Okyere Kusi Aduako otoso bienu ebra wo kono no wono osuae na wode kire Asante ehene esanse esumenya kure betimi akane de esisu dia se eye Asante ena so pe anase Asante akonwa ba bi efie ne pe eho na Asante hyase ekekere ya ede baaye enunti afna esumenya hene bia esomu na odi suae no ene empomponsuo afna na se empomponsuo sodo eno na osomu na odi suae esanse woye wohene popra woye oman hene a sabio onye ohe ketwa bia esa enese wohwe wode no Okyere Kusi Aduako a wotoso emienu a esumenya kuro no ye kiremu a na opanyina odi kan a wochichi kuro no nidi ene Nana Kusi Aduako wono ene odi kan a wochichi kuro no a wone dom kakra na omoka ho a wono echichiri esumi enya ekuro yi na eno ena wodane etu ye a owura ya wo ba ye ebefa nidi ne oye ode no ho Okyere Kusi Aduako a wono etoso emienu ewo ehonomo se ye ka na ye koyechi a na chese yewura oduro nimapon ono ena na oye wo hene ewo esumenya abra wo fra ne ntuma ewo tintin mu no ema esumenya kuro no eda mpan kopem se adehye ebusua eba ya eneye yeyi yewura ode no ho Okyere Kusi se ono ena wo mra na wo meye esumenya ehene a wo beka ya ebra wo so pomponsuo afena mu suaye ewo menhia ewie ye no asama opemso de ne nesi okrawia no obrawie ngoma so wokan ye ene se ekuro yi a yenya hene wo mu de metwadura na yese ede anije ene de abapa abakwasem kakra ekiremu a na chese enye asem ketwa se de mede atodwa no enipaku ahodro a wono mbo mode na wo mo kekire esumenya ekuro no efiri tete ebra na denkyra ene Asante ewo hono a ekokese ene ade a ede besi sabre yana na osietutu epenso ene enam so a amenne esumenya kuro ya babeda ho enu nti se wo ba esumenya abakwasem kiremu a ye wo kwaye a eda wo kwaye bretu pa ye friend se Asante manso na saa kwaye yi abakwasem ekiremu a abakwasem ne amamre ne amane ekiremu a eneye yawa a tete Nana Kusi Aduako a odi kanye won mo chichiri kuro no kwaye no mu esi won me ne mo ka se eda so esi kwaye no mu a sabio Asante man emfa kwaye yi emfa eni agrokra enu nti se ye ka ode ne ho Okyere Kusi Aduako a wotoso mienu a emprempren yi woye esumenya eman ehene a na jese ne ho abakwasem eni kuro no abakwasem kakra NYANSAPO ye nam NYANSAPO aso ne yesane ne badwen bakwan aso ye de akire mu no sabie kronto wonye ohenketo asa na hiye no emu odu na emu epiye pa anano modawroma monananom yegusu a yesua ndi se bibi etochew ewo enkoma ye die ni abakwasem edi tudwa ya modawroma na egutodwe gufom mode acheye na watnete yenso ama yakoye ne mtie egusu a ahaye NYANSAPO kasamfoni so yesane ne badwen bakwan so na yede amamo enne yaka chemza de bekoso ewo esumenya kurumua abra ode no Okyere Kusi Aduako a wotoso emienu kurowura ankasa ekotena si ibetwa ho mfoni na yede achire
nti ne ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mountuma ye fe ni din de sey ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya